Sompa TV suni adesmaima yamamu nyina mwaha ama mwakwaba wosan eti yenka ewo Sompa 93.1 FM ewo Asante Mantan Kropon Kumasimu enu eche Sompa 90.7 ewo Bono Epo FM Tachiman enkranza ene nempatamu woko ahafo ene Bono ene nempatamu ho nyina nso a onso eye Sompa 98.9 ewe baabi a wo bia no yeda wase na yama wa ha ensam no do so mampani abadi eche Dr. Alhaj Mamudu Baumia enu ada we piem Asante Mantan Kropon Kumasi ada kese na ensam pi eno de atodwa e o menhye fikese mu Ora Johnson asiedu nkatia na de atodwa ya watchera sa ban na do de no mampanyi na do wona be de akiri omonko an echedi Omaimu mranimfo o nkabom ko na omo ka asem de akire kane mampani John Dramani Mahama customer for the Mayura Kennedy Japan and now watch the more Sarah and somebody in a mountain so see Kennedy Japan and Yami Adma about 2 MPP and your quarter to watching one film or much say and Yanoko. Rock let us bretio a year penimpa Edima Epes Bank. One in some trough for AD and Komobi. Our Sambia see our man crown so am I at a chest audition from you know one of my etinanum. Cane swap for no share and woman sound some sort or their foot to be Mariase any other son. I was here after Yabako a Yagberry. Now, near to tear through one much less hypertension and diabetes yet, you know. I'll tell you, pa, I want the shampoo. What do I need to know? I will catch you answer Abusia and Yasamaka Krau and Manuel Ye. What can somebody at saying Yabema Kwame Redu? I'll feel 15 months so Maya won't watch as I should gather D. So I won't pratchia de papa, young can woman, and Yasam Katua and area. I'm saying. On say sugar ready for no. Omo pranche de pa. Yeah. Urade. Abusia nsam no pi ka ho na yesim kunwa ye de ebra wo se awia prem to breka se ye da se ye ne jesa guso a wo hwe ye na ye live e wo Facebook ana YouTube no so aye adwuma awia yi aprosifo gina ye mama ha sojafo ba bia ya wo bia taxi driver trotro drivers pragia abobo ya ekwa ho enwumam ehye information centers bebere nso kura ma awia yi enwuma kwei wona da roma so West Herbal Clinic Abusia one more time cheaper cloud internet say and control say and now we are brave say obetumi ahwe now when the crogin a cloud internet ya Bolivia Enterprise one of the future life smart food what they aba after 21st clinic one so tayachi mizo and a 5G drink one more kremu setwetwe 3 herbal capsules nie a 3 core capsules and no de aba na ya control say nyame yadma wo kwada bia friend me no na akwaka no nsia Dr. Baumias ebeba wakwamutia no watie bi Tabita clinic enso waso yade ne nyina no aduro no honom afa na wie yankota na so patapa new site honom a wona Dr. Abe wodi ne dwuma kwa yade ne nyina ta wo behwe no wodi dwuma kama ede amawo Abusia wana nyumaku ahodo ye brepam yabeka wonum nyina won sempade a kyew na asomfo mienu a yaje adwa bekenkan semi eyemme Akosia ajewa kwade boaten meniminia Nana kwabena kese omampani abadi eche Dr. Alhaj Mamudu Baumia na kasai ebra obepiem wa Asante Mantan Kropon Kumasi na eyade kese ye nyina nso enum se adeduru se ya yewura etanse na amamere ene amane ahodo adehye ebesua bi obi nso behwe na wakoka akere wobi tesampa asantima wobi kire o na manhia nso ewobi kapa na no ene bra obepiemu ewo manhia adekese no ene ode nsamato dwa no kire se ampa ewiase se wode aseda emotwadi ampa nyankoropon awie a de edi ho ye wo so de aseda ma no eya asantima wura asantima nyame kese du pokese na se wonyinu wo Asante Mantam yewura otumfo wo sei tutu ya otoso mienu etrese ebra na wo mokoto aba ye wokoyi nipa enumo no oba yewura na se ma yewura de ne nsira ene ne bambo ne bibia e ma no bompaye ta na chipa se wonko na nkunimdie enye na fampa ebra bato no ekoye na kyese bibia kwokama asundue no wodo ene ntiase atima yadwuma ne sayenti wasaba ede yewura na ase ebre no ebia mu nso wode na ase no ma na wie no na wo se srese won kai no bia mu wo se de wo kai no de edika no ebra toso mienu nso on kai no etrese nyame ya adomo a November bosumim de toso enan wo kɔ na afenso akoto aba no bia no ene ye kese no pa enti yewura enkai no pa ne nsam a wode ma wiase ne adasane otumfo chia me ho Bacho Obe manato otumfo me papa otikokoso se ohumi ha ana enye ya mamba no boni ibani sirim ya papa ene ne akosedai
Pase Emano Adai Tochi Yamin Shirano Yamin Mano Coin Tinting Na Serie Michiamekai, you know. Na me begin Shirawano ho se ye ko akopre aji Francano ama ye koi MPP ampa me baye Oshirami na me ko kono na nyameso ehira so na me din kunim 26 August na mintim tinan cry kise me ba me nai so me kanchire no say shira ma me no ya me shira so na me din kunim edase ede ndase eni kabia emawo to ne ohomfuni na sentimanyi na medase pa the tosso serie mechanical no ekono yenyewie ba kuka hoa eyo imi 4th of November ebeyi frankatuni no medaso here in Shirano na me the mayor did CSD no betu no bio se mami Shira na kire me kwai na me mfanko enko tu ti medawa sepa ya me Shirao Omampani abadi etire Dr. Alhaj Mahmoud Baumia. Na wachuna we no so unity walk chenche because so Bono East ya one more kase ne tachiman emu and so ama ndc amanyoko no banyifo atete ne nchini ne bo anan ya one more ya do odoko bo dom hwasa amanyoko no ankasa wo mbesa aka de hye no mabom tichiru ne one mu a abato ya we ato ya 2020 ni mu no enema bi nti one more ya atwa san ewo mu and so ama tichine ni de ma ndc amanyoko no ye Ro Johnson na se do nkete ade ato dwa ekere ze hwe wo ka de akere o mu we security pa na wa ya adwene sank wo miye so enso afa ne wo biye so ama manfo nyina atebie sanse nyame ya adom 2024 wo ma gane ekwa kwoto aba wo kire mo se eye o man na dodode ye wo hono mu a ewo sanka mampanyi na do wona be de akire one more channel kakra na Ghana fo nyina anya bie no enye no saa na one more ye no na mo woro akasa na be de akire te ho e na wo mo tawie a amose si ya no kura no wo kasa yi ba bia wo man Ghana yakwa kodu no sikasam ya kwatwe e de amaye enam sunti wo ka de ochandi si maburu ni nyina se wo bia amana ni na wo pa no mo mani mre sane ye be ya 2024 abato no endi si amanyoko no ebetumi adinkunim Bono East didi wo table so na nkase egugu fam na krama ba no di na ni kire table na se no we nkase no unim se wo na biane esi table no so owu kura efisa ono no ampropo na egu fam no ho na ahwe eti e besremo APP fo edi o menu sika na ni esi table no so wo mu di da no biane do esi table no so wo be se be je ade na omo be mamu sika se kwana ni unu enkokwa munyini entokwa no so ama so efise entokwa no ba so a muntimi entu omo na da bia omo no te ho wo mu di ade abeka ni ade amamu ade na mu muntimi ko table no so ni na mu fan prepare no ento ma omo de tasu mi no ye beka bo mu aka se oni ani mu bia no ye ni nachi na onkoje mra ese ndie yawu yaye frumo yawu da ho aye nya binni ne yatene ne aye tetene ne de ma NDC amanyoko no Ro Johnson asiedo nketia ane atese wo tu NDC emebrunefo yeda so wo NDC ne emu ensensem kane mampani John Dramani Mahama dwumadie bi ekopie mu ewo akosombo na okwase ne nyan ayese mranimfo ahodo ye wo NDC amanyoko num no na odi wonfie ya mpempi no da afia no fie no ya na wota ehyefa na no na okopie mu ewase a wode nsami tuja na wokyere se ano se wo kata woni te na wo pagya woni se ya hwewie mu se ya ade ba akopɛ na wo hu wo hwe atemu adwuma no a MPP fo nko a judge MPP ni hwan prosecutor wo MPP ni hwan na eba wo MPP ni wo hwe no e se MPP fo nko a na no ode atuja na wokyere se saa de ne ya de a ha dwen na nkakran na NDC beduru se pe ne nyina no be sesanti wo ka kire NDC amanyoko no se obi a wa wo ko school yire ho ko
nyame ya adom na sebre no so ani ya bowa sem na wo na wo ko ani asesa saade no na ne waka ho bi ama achiame hene de ma Ghana Bar Association yewura Francis Javier Sosu wode ensama to ya no tese wo ka kire kane mampani John Dramani Mahama se wo srenada ka no break ni mu a onfanfa fitam no monyama no ensam bi wo ha wo tifris ha no a na hadwen. Nobody will ask you for your political orientation or political affiliation or whether you are a member of a political party, let alone asking you of your political ideology. Sorry. They look for people with moral uprightness, moral integrity, and knowledge of the law. I'm not aware of what he's saying. In any case, what the president did, what appointed judges did. So see, currently, there are judges on the bench who are politically inclined. MPP inclined people. Is this suggesting say time now no so or appointed judges enubisa na amoye NDC inclined judges na say one appointed being swa. Is this like he said or sister oba be sadie no a balance, which means that which suggests to me that is what he may be doing. When now complaining say assume he says allegation here true, it is not a good thing. That is why he's complaining. No, so why would you come and continue it if you think it's not good? Why only problem? What I will see, assume he said time now no no sir. See I'll be bano nanado according to him no son and nanado be and you know I don't think now we will continue because what you are suggesting striking a balance means that you are likely also to toe that line. And we maintain that, as I said, I do not know of any requirement of appointment to the bench that will let you state your political affiliation or political ideology or your membership of a political party. Okay. I do not know of it. You see, it's worrying, sir. Obiti said President Mahama, with all the influence, will be saying things like this. The last time it was about the Supreme Court's judgment against in respect of their petition against them. Cecilia, you have made a wire blanket statement, appointment to the bench, suggesting the Supreme Court to call appeal, High Court to Circuit Court to District Magistrate Court to about 80 people he knows. This is why I'm saying that appointed judges are not magistrates. They say moral uprightness and knowledge of the law. And there's nothing wrong to advise NDC lawyers to go for a career on the bench. There's nothing wrong with this. He can do that. But to say that people are politically inclined as judges, no, I don't think so. Because as we speak now, there's a sitting High Court judge who was a member of Parliament on the ticket of the NDC. A sitting High Court judge. Abusia ene ye twagu ye lawyer Xavier Kuji enye de medika kan se Francis Javier Sosu na momfa nche na ne nyina mu soso no lawyer Evans Amankwa woni a wodi hene wo mremu wo ndi samanyoku no mu Asante Mantam no wono so de no eso mu kakra se kromu a obia e kire na dwene nti Sompa FM ne humbra mfum so se obi betima ade kire na dwene ebra no mampani dada John Dramani Mahama eteswa na Ghana mampani ene baumia ne yere so omufa ni incompetent no se na me ametira me no mo nya so incompetent but no opinion nti asambia mampani dada John Dramani Mahama kan no ono so ne susuye ne nagene no na asam no kan no me hu kind of saying the money a woman because on any opinion I can say you say judiciary no another appointment be a why with judiciary because you see the you also don't you want to say from the Court of Appeal the Court Supreme Court no here abana na what you see now they are go through screening now the background about the class. Abusia andi samanyoku no mlanimfo ye wo mu ewo Asante Mantam hase no baako na wote se wode nsem kakra esoso ne din ene lawyer Evans Amankwa na lawyer modate wono so kasa de mayero Kennedy Japan ena no pe wade achebe adwumadi so ye o mahene tena se no wone lawyer twetwe nkomode for mahene puntu titiru ene abato nyame adom a NPP amanyoku no wo mo se kwoto no ho eno no ba ba chem za hwe wanam na watete na tete a wo mutete ne nyina no nipa binum nam kuntuna se na wo moka se ayewura Kennedy Japan anyame ya adomo abato no krampo no wo betwe asan na nkae no won makwa akoto ne ade na wo ka no asan so aka ne biem se nte sa ba bia wonam na akokosi akrata bia kire se ayewura Kennedy Japan nyame ya adomo franka tuni di bre no wa ma ne nsa so se won kɔ biem a enye no korɛ
na mmom no nipa bi na pese wo mo ka sane be ya e beto delegate ni tirim na ba na bre no so se won mo to aba no a wo mo yi papa na se atwede na won mo ka no maka ne biem se de maburu no se bi da yawura Kennedy akoma so no ntino nyame ya adom abato no wo kopa na wo gidie wa rehemu se de maburu no hia no eno pepepe eno wo ba be no eno na se ye implementing it gradually enti ono de the whole thing pa na mi nua ma me mfasa akwanya so na me clear the air kakra yes say any nam Ghana ha Kumasi any eastern region ni be bia say Kennedy o here Japan say we free race ni mu mi nua megira akwanya so aka say enye no correct Kennedy e Japan da so wo flag bearership race ni mu ye be ko akosi awieye ye be ko ye ne delegates no din komo because they say empanifo no aka wo mo asem na wie afi na ye ne ade na dani group na eye the grassroots for no afi na almost mre aso say on be decide say abana ye beto no on be boa Kennedy amana prove to the world say indeed he is the winner Ghana for any MPP for enyina diatum say onu ni nipa ya de ne ba be share other parties now our December 2024 7th obetimi aje tumi no ama MPP asa toa amamua yebu no so enti so bia begira baabi na otum futuro gu mwani second do hina Japan say abano onko biewa enye no kure eye one of those political machinations womu ya omudi hurehura nipa aloya amudata na watcha sansam nyina no ye hunahuna nsem enje se wonam na akwate bia aya abotu Lower Pra Rural Bank ya ewo shama enya mfinsia aduanan na mfinsia aduanan no ena oya amamere ne amane ya wo hye ho fa ewo shama honomo a na abrempon ya nintie pi ena ebase Deputy Managing Director de ma Apex Bank Oracletos Brentiona kasa ne wo kire se ebraso se empempi no wo ha bia wo tie news se bia wo hwe TV obetia se yi yesi bank we no di sika firi ha kwa ha ka bi ko yi sika firi ha wode kwa ha kronfa ko hye wo mo kwa maje ya bobi tuo ni ade a ne nyina no yade a wo se esi ho na etwamu ni kwase yete bie mu ne science wakeka no ho ma kire se omo nyina ka bom ade akande ne niema ekoba se ebi aseka no kora ekọ na sakronfo hye wo mo kwa mu a enam se wo akande no wabo ho dada ne nti obetuma hu kwampa obetuma hwe na watuma twi ade afa won so. Banks are doing a lot of services for our rural community, both in terms of education, school, call, Ayaresabia, police station, Nyama Bebre, Inti. Let us all rally around rural and community banks all over the country. But challenges, armed robbery and any related issues are ever come when we are conveying money. So, International Bank of Ghana, Eden Shishat was say yenya armored bullion vehicles, any armored vests and helmets into Apex. So yeah, boy, you have to zombie. Yeah, boy, yeah, rural banks. So see, I have to talk to armored vests, any helmets. Achichama rural banks, 147 rural banks and their branches, over 800 of them. Yachichama Munina, they say, I cost Spishia, Ska, Yako Physica, Yako police for no. First, no helmets, our police for no. If you are quite near Copoa Mania, say, you better Fisca, not more boy. Abusia we oyo panin pa abedi akire edema Apex Bank Oracletos Brentiona yetene kan atoye mantemu opani ya wo honom esi abana nam ewo ho ewura kwabena wo kireda ko mensa ne nsam a ode man samtrofoni. One of our biggest challenges in this country is that we hardly talk about how people are going to create money. As you get into your 50th year, I want you to continue to invest in financial literacy. One of the biggest challenges you have in this country is that people don't know what money is all about. A lot of people think that money is for expenses. It is not for expenses. It is for investment. It's only when you invest and make profits, then you chop some. Bank money, is that also? But most of us, when we get money, the first thing is to look at the television. We don't have it in our room. We look for the latest car our friends have bought.
You look for the latest markets, what to see for it and be comfortable. And then the latest fried rice that is in town. But money is not for expenses. Money is for investments. So as you get into your 50th year, I want you to make sure financial literacy is part of the corporate social responsibility you are doing for us. And when more people understand business, when more people start investing and creating loans, they will definitely be putting the money here in the bank. It's like when you need a politician, you are registering people. The first person that took the person to go and register the EC, they will always remember that this person sent me to the EC to register. And they will always remember you when they want to do anything to do in politics. So if you also teach people in all your catchment area how to invest, how to save money, how to manage money, when they get money, they want to find a place to keep it. So for you, watch Kwabena, Mensa Netin Kay. I had a Cassiabana Quaman Cranso, I know our half one southwest man cinema. Now, answer this young for no back classroom, so one more quackushiano. I was young at the teacher as a school do no. I just a witcher sure every man cranso. Now it is Kuraya twas one sana. What to me aqua class is our quackushiadi. Now I don't pay a this young for Bia Aswadiano pub bush, you know. Akra one more for so one mukosuku, aquacushiadio. I was some sir, a bra one mucha, you know, and Kodak one muton show no more. I was young who will move you. Now, ya kwa man so nine, your money bonny, Ebenezer, or Swanson, aquacodia seven como. Evan my Mejoso. Now, Pomia dear. Akusia mehoye. Amania would the bread, dear Munya de boy mu, Aquabana son and Quadam, you know, woman free moon. Akusia medase. Said the wedding kind a why a seminal and no, sapepe and a chair. Da kwa a kurakuma bia and no, a share man crown so. I have for Southwest about 1 person so a shassim na a nano pay and Quadama yam you know. We free da kwa krum war, a do many children our man crown so ababa she had the no. And that day, Sabra Monoka say, Yantiasam the Krani in Akopa say, and Columbia Nui etmia to assume at one and one said, Ceciano Aquaquia Ahomatism part as a Enyas and Totoha. Now, Wabra, Yanima for Bima Mu, a one Potamo airborne common Mudi to judge them say, and Crimea knew every Dakwa will move up a train sooner upper school woman council. Now, Wabra will do soon and horror. No sooner you repurchase a Enyas and Totoha. Now, we share a Chinan Casa and then soon so a Diacasia Tiabacope and Umabu at their two soon so as a Samano Casino. And soon at me, you papa fast I piano so. It's a no and announcement crowds to do or they are there say woman is so blue mupa say who can come first on the crosso and no the car who be mine gray or mother say or more crosso and it's obedient you know and could I me and Nina at me at all so ma Sissamanoka say yet me bako Amanaka Bakwa Aquaquia Hometism now cause I saw one Ancasano. Bese abosome bakwa etwamuni e na branche papa panibia woni akora bi nsusu etwa nsuo kro na e ma se akora no so ye se na nsu biri no ma akora no to nsuo ma papa no ye na dwen se okwa yi akora no papa no to anana no wonse do abra ye yi akora na sese amno ka se no e horo ababa be ewu atwede de ma manfo bi ma wo mu twa nsuo no e fa nsuo no so e ba be pie mu wo mankran so e na wo mu nsuo wo mu twa e di ko na chi e ko wo mu mfo mu wo sa empotam wo no akwako ye wu atwede ama mu pa na akoso se ne ye ho no amana ne si beda ho no ya ade se galamse dwumadi a e ko so wo epom ho no e no e na aka hu bi ama amana kese a womanfo bi mu betu fom agudie eja hokọ ye no na atimi eja ho ababa ka wa sabre ya me no ka se ya ensuo no eyiri kese a na fifa mia mebere a omanfo a omu fa sa ho no ehunu ensuo no amana no pote a kwantia na omu na mu no eno no omu twakoba eno akwakofa sa awudie e de ababa to omanfo bi no so a omu wasa epomo eti akoso se se amno kasa de empanifo aye de ometimi etime yi baako a omu guso omu ye se de be ometimi yi de otoso bi no aya chese ani bra bapa na nanom atrankunyo mu mankran so no egu nse etoso miensa aya amamre etoso miensa omu hwe se ometimi ayi akoda baako a wakana ro so omu de omu abaka so otiase o si wawu no omu so de na babaka ho se se amno kasa de emu mienu na ye enkora mienu na ye hwoma sesi a ye hu baako a wawu a
wɔn nso so no wɔn ka te asefo asasefo yɛde rɔba akyekyere no a akwakoyɛ ahometesɛm baako aka no deɛ adwarefo gu so a wɔn rehwɛ no sisi amono kase ɛwɔ nsuo yi mu. Eben boy kakra nkra mo yɛ ma na ma mo fie no so yɛ sɛ akosua sabra amono kase de ɛyɛ ma mienu ɛnam sɛ wɔ mu no yɛnya nhunu wɔ mu na yɛnya nhunu deɛ ɔka ho no yɛnya nhunu wɔ mu fie na wohwɛ wɔ mu ankasa mfie na ɛbɛ sɛ ɛfirifinhyɛ edunan ɛkɔpem dunsia hɔ deɛ nkwaraa mmienu no deɛ wɔ matumi anya sisi amono kasa no akwakoyɛ ahomete sɛ ma yɛhu baako amana ka baako no mo baabi a wɔn mu fire wɔn ma wɔfoɔ mate wɔn mu nka sabra amono kasa deɛ wɔn ma wɔfoɔ deɛ yɛnya nte wɔn mu nka na baabi a wɔn mu firi no yɛ sɛ ɛyɛ akurakuma bi a ɛhyɛ atwema wa biagya ɛna afei nso no ɛhɔ but ɛbɛn mankan so pɛ yi a ɛhɔ ɛna nkwaraa no firi ɛba esukuu wɔ hɔ a wɔn mu nso so no ababa abɛhyɛ wɔn mu nkɔfiri kwan mu a akwakoyɛ ahometesɛm bi aba wɔn mu no. Na kyerɛ sɛ wɔ bi kora baatan no kora no wɔnim sɛ ne bampo na atɔ nsuo no mu no. Saa pɛpɛpɛ san sɛ ɛyɛ kurakuma bi a ɛno ɛhyɛ atwema wa biagya nɔɔfa ase. ɛna nkura ne twa nsuo no ɛde ba akoso ya bua me kakra o yenim se batan a ne bato nsuo mu wo kyerɛ sɛ ne akoda na tie kora no a waya batan na wonim ne ba na de anya de obehu sa asomasi a wo kana semi me ba de o mayi no no kyerɛ yɛ wote sɛ yankasa akoso ya won hyɛda nye obi a wo so pii ɛna wo yɛ nipa tuntum kakra ɛna o mayi no na wo hwɛ akora ne sɛ de woda wana nanim edua na ankasa ɛfɛ but akora ne nye obi a wo yɛ nipa kɛse a na sɛ obeyɛ me kase wo yɛ nipa tia nso so wo yɛ hɔ no hɔ a kyɛ sɛ akora afiri mu ya akwakoya ho metesɛm ne sɛ de empanifo de rɔba afa no ho a nanim na ankasa nso so de yɛntimi yɛnsan ɛhwɛ biem de but empanifo de rɔba afa no ho but nanim no de ɛdadadwa kakra na nso so no wɔnyɛ kɛse pii saa na metima kyerɛ mu sanso boa mi o da bia ya ta kan ya nsuo yire fa obi ebekọ akọwie kyerɛ nananom ba ya amamra ne amane no na nsuo na be kyerɛm sɛ nyo no a we se no mota arahu mo ebra mo yi no no mo hu bibi wɔ no ho sɛ bi akoda ne ho ba bi atwa ana bibi a kyesa a bi ebetimi aka sɛ sɛnya nsuo no a na yɛ obi na adi nkura na wuo me da sa koso ya we die anopa na wo mu twa nsuo na ɔmanfo bi ma na wo mu hɔ kyerɛ sɛ wo mu sɛ nkura no ɛtɔ nsuo no mu enti wo mu na ɛbɛburo alarm ne kyerɛ sɛ nsuo no ɛde nkura ne kɔ na akɔsɔ wo hu sɛ de nsuo no ankasa sida hɔ a esidi emirikatente etwa mu na akɔsɔ obi nka nkyerɛ sɛ wo yɛ pani te sɛ de papa ya wo to mu na ɛbɛsɛ wo kra firi wo nsɛm san sɛ nsuo ne mirika a ɛde twa mu no ɛyɛ ade sɛ ano wɔden paa te sɛ nya asɛm ketewa ɛna wohwɛ sɛ ne ɛsema yiyi nkurabata afafa baabi bebree no ɛsa kɔ kɛseɛ mu wɔ baabi bi ma ɛhɔ no ano yɛ den paa eti saa bea na ɛkɔ kɛseɛ mu ma ano yɛ den no ɛhɔ ɛna nkura yi etimi tɔɔyɛ a sisi mu no kasɛɛ no akɔkɔ yɛ ahometesɛm na saa dua na ankasa koraa no ɛsa da baabi pɔte a ɛhɔ no sɛ nsuo no nyinaa ɛyiyi nkurabata no nyinaa saa ba bɛkɛseɛ mu ɛsa di mmirikatente twam ɛhɔ na dua no ɛda sisi mu no kasɛɛ no mpanimfoɔ anyɛ biribi amfa hɔ a nsuo ni sɛ egu so ɛtotɔ kɛseɛ no yɛ ade sɛ ɛde awudie bebree bɛba san sɛ nsuo ne kɔ a wotwe ne mmirika a ɛde kɔ no a ɛyɛ ade sɛ ano ɔden paa no so emu ɔyɛ na nsomoko no mu eti nsuo ne deɛ ɛna fa wɔ mu ɛna wohwɛ nkora no akora baako na yɛkɔyi ne baeɛ no ɛyɛ ade sɛ nsuo no ɛfa no nam sɛ na sɛ wabrɛ nti no na sɛ wakata n'ani baako apagya ne nsa ɛsoso no owuo kurade nkwa ntimi gye saa abira mmoro kasa deɛ owuo agye nkwa no deɛ firi ne nsɛm a watoa nananom wɔn seɛ do Eben me no wase why anyame amana me no nsia bɛsan so afɔre ahwɛsɛ baako na aka no o matimi ayi no a ɛyɛ da ase ɛyɛ abusua wai ɛyɛ nkoda mienu hwɛ mu kyerɛ sɛ wɔnom ɛtwa asuo no na wɔnom akɔsuku wɔ mu firi mankranso akɔsuku ɛwɔ ekura ɛtoa mankranso so ɛne sɛ wɔnom akɔhyia sɛ yi na yɛsra abata no mo sɛ mo amamako suku awo mankranso ani nkura toatoa so no wadawroma ya kyerɛkyerɛ akoda no sɛ ne ositiɛ enje sɛ wo bako suku mu na wankasa wo yam hyehye wasa akoda na yɛ wadawroma no aba na yakɔ nananom na so akɔ akɔhwɛ ebia na yɛ oba no
Kane so afọ abedi achi na ohwe enwomasua ho nsem so san eye mrase bedwani ya ofiri ho nche ye kura e wo Cape Coast North abato mpasua so mfimfiri mantamu Barbara Aisha Aisina kasai na wo kire se ewiase e ba ye enwomasua de eye papa akoso ate ha na no dendenden eye nwoma interest amrenko hefo mu a wo ba atodwe nti enwomasua de eye yie pa na wo de sansebo nyina atu dwa e wo kwapra ebra na ahoba festival no ekoso no de sansemo atu dwa afide na semtira na eda so eyese ya mammere ejapade na nanom ede to ho ede mayen enei ene wo kina bi yemma nti yemfa yemma no enko school asemtira na eda so no ebe na ode asem no atu dwa na yenua be ma Erika na ye osi anemu e wo mfimfiri mantam no wo ho o kire nsam ni bi. Our culture must be prioritized, just as education. Or the same seriousness, no, they are attached to our culture. Basically, that's the young movie industry. I was that one of our couple from the one can. Now, yet say the way Nanka, near to your problem as one can. Because of the culture, look at the literacy rate in this country. We are in a water buffet. It's in our day. The movie industry said the between especially in these times now, globally, the economy on Shada. No, the young culture Chinese waka one can say abazinti na one film na enyan ono ye kafanta na ye film in kana ye film I would call it slavery mentality so the young say your mindset na if you there young say your kasa na I cannot tell you are low class in wa ko yensin trip na wa creep into all the other sectors only na economic crisis be e would there one waka one kasa in kana ze na santina ze no one wa survive na other people na waka English no ones and one to what to task culture you know they show when in trip because on number yazin na wo pede wo baba Ghana wo baba Cape Coast no wo mo ko do ha tell me say onefe this is what the tourists want to see say Afro Americans wo ba people who we indigenous dressing that man say me say it's over 20-30 years but it's still quality only we be do on here that my area what to task let's show our culture in our movies yes how to share car mama ya we have beautiful things to say a lot to say now so on them if you there them zamani na no fo ana for wana sabi when one way want to transfer Ghana yan kasa ni ntumi yan kasa te de bro man kada memen hia potokasa ebere bi atwam na wo yoswafo abadi akire ya ohwe ngomasua ho nsam so ne den ene maame Barbara Aisha Aisi awokọ suapon ahodo ne mu na mpempe no ano aya na resuafo no wa mamra ne amane ya ebra no bia wonom aye na katanga ho ne ade na ya na wota hunu bi pa obehunu na retuafo na wororo wo mo ho na bi mu kita candles ahodo na kyese omudi twasuku no ho e de hia ane ade eno bi na aya apia minka University of Skills Training abusua ebi akoso sa na enwemu kire sa saade na ekoso no arahu suku ni akoda ba ko a wono maase eno okoso wo kwa akosua ye friend Prosper owusu na hwemu kire sa opoku ware ho eno wo ya won na di adesuafo no animu a wade won mo kura ade kura obi ehudi yakwaba ye jana ekita no na busua seye dai ye tua adi na ato ni mu a ahie obinyimi oye man so ene konfa no cha ba yare sabia owo krade a enkwantume nye wonom koye empanyfo kire se wote nanom e wonsie do asam ne ko ba na kyesa akwa yare ho sampa sa de suafo ye adwuma saye ne ko wi akire nipa baako afirimu enam so ma ne kasamafo de masuku no owro ko fitwum edi nkomo na no pe wade ache bia adwumadie so na nsam sei enu kyerem de kyeye school empanyfo ni school ni na ede okese pa ema eye owura no a wafirimu ewo school mu haya oye mathematics o tedia anka me boa na kafia ebesimu ye anka yese obewie school na nyame anim ni sasem na esi no esi anajo ha efiada na 25th ya ye so he apon mo bia eko organization bia eko sasem ko pa esi ye no afi na university no aye hwehwemu na segusi hwehwemu de tibia no de bifu bia be ma ye obia aso ate esanse the what you can't appear binka university eba enche nti nya de a e boy homodin se ne mapapa nko an ka be free school no aba so ye den ya na bi kakra aba be fam what you can't enya sem de nipa nkwa de enu hia pa nti na make se de make me no mi enu nyina na ye ni ho nti asem pa esi ye no
on se school for asem no se wo anye hwehwemu a unya obi ama ne nka asem no eno ne preliminary yi ni se asem se esi e wo pokuware hofo na sa asem no esi one nda se be si se yi a na de free mu pa ba ye se ye den de gya no e fe ne sen e hye no wan so gya no wo se timi hwehwemu kofi ko si ase na etimi ehunu esan se wa anya ne sa obiara bɛka ne deɛ a wesisi nanso hwemu no kasa bɛsi aseɛ no wobɛhu sɛ sei paa na ɛbaeɛ na yɛtumi ahunu ne siberɛ me nua mepa kyɛw asɛm no siiɛ no sɛ meka sɛ 25 ɔmde ne kɔɔ Kɔmfanoche hospital nti ade a yɛne abusua no nyinaa nana yɛdi a sɛ ɔkɔwu wɔ hospital hɔ ɛyɛ ɔde firi mu a ɛyɛ on the Friday ɔde firi mu abusua no hɔ akɔkyea wɔm a registrar no di ne mu abusua no ɛdi nkitaho a ɛfɛ ne sɛn yɛbɛhwɛ na bibia toto eyi na mum mabusua ya ko san sanya sempa e fe ne sen aba ko bi a obi so bebusua na ko ba ne sa no enya de a ya sem de kora awuso yara wosam wo retard ya kra na san champo oba be wi sukuu no anisa wati na nanom wonse do no ne din ane prosper owusu na ne ne kasa yeyi ayo kasama for de ma sukuu no oro akofi twum awia pram to breakfast ye na eguso ye de ma Sompa TV so na wo hwe ye e wo Facebook live and YouTube no nso so ye da wase pa wote ye nka wasantemantem ene ne mpatamu a ha ye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM se ebia wo bono ene ne mpotamu nso a wote ye nka Sompa 98.9 Sompa 98.9 na wotie no se wo tachi man nkranza ene ne mpotamu a ha ye Sompa 90.7 Sompa 90.7 ye nuanom information centers bebre etayechi a ye nyina ya ka bomu a ye de nsam ma adese ya edi akoniaba ena wiabusua ye nko kejetia asam de se Kwame Radio chen se de won kasa erima adese ye wo Kumasi kejetia asem bie be kwa Kwame Radio ba Kwame Radio enso mai emma Kwame Radio nam kwa no de wo fufu adi Kwame Radio akasa Kwame mai ma de so akomla o sere wa ho me kwa ma oba emma ni trimo de pa kwa mo nya asam keto a e wo so ma wo nam ni ko bi na wo wo fufu adi adan Kwame boyen ko mo sesen yo komla ma me no ase na anape nya no tie se keje a wo bedu ho no a wo mu nsie ho asem ne kan asem ne kan ya de komla wa ri tie se emfie da de woni no maka ho asem a na sisi ade ba ko wo mu ni se o mu kan ya no sa be de gina so na mu na o mu mita ho asem na de o mu de sugusu a mu tie se e dia bedudu na yiyo ye ni yem na ntumi anwie papa ma wo na wo ba nsie ho asem so a Kama se wo hwe se dia kejitia ne kesutie no na nsuo de nke ni se ha o ma adene kra na nso so no wona wo no bi dodo na company se nsuo no nya de mutumi nya no emrado bra no sa wo hwe kejitia abrosan no a de wo so pa wo wi no ho de ye ha kese pa de ma dodo na wo ho no na wo se ne ba mfimfi ni efom pa de ndia wo mo ho no kire se o mo se ka nsuo no bi no mo no be bosumi de experience na nu wodi na nka ya de atintwan na se kan sa de hello Kwame Radio abusia ye nua be ma Kwame Radio na ye ne no edin kom ye hwese ne no be ba yie na asem a wokan yatima atia se fi se ye ka kejetia ho asem de na obia e pe asem a eto aso na etie fi se kejetia ye bia ya enipa pempem ebodompem ekurukra ba ebepa bi to ebi so eton Kwame akwaba o you come ma de osuro ma se wo drive wa park why gina ye se be ya bete de wo kan yi wadaroma kobra matia afi de me ji se ye kobra na se de na medical kanu so ye abanso ya kejeti abrosan no ahono ni ba bia ma ne hulufo ewo pa ehon de udi hon ma na che se enhio hu akwatwe amamu omo chewe bia na aduane yefo ene wona wo che se enhio bi ye won nyama ahodo hon che se ya na enhio no mrefamu no anase birimu no esutwa tisi omu sane fam epa ansa no motumi nya bi asa e dia afuro akosoro akoye omu nuane ato ya bia ha omu ho papa pentino empenifo hwe na omu mu se bebe ya koba mi kogina type ba ko a no public line na ye si hon ma se ko bi hon ma ho no bia oni pipe ni bi won wan kasa na kache no ho no ba no bebe se bi na koba omo che bosin be numili na ya tu edi esi hɔ ma ɛno nso so akɔyɛ ha do ma mo na ni nyina ti no ye wo kaje ti agedifo no wo mo na no dia ɔyɛ yewura prempe ɔno ti ni ko di nkomo
ama ɔkyerɛ part no ho nsɛm a ɛha wɔ mo no so ade kyerɛ amansa nti kɔma no yɛntie sɛdeɛ yɛwura nna prampɛ ɛnso de amanebɔ ɛde bɔɔyɛ abusua yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya ɛnɛ no na yɛde ama mo sɛdeɛ yɛbɛyɛ a wo nso so bɛnya nsɛm a ɔmode to yɛ nnuana anim no tie yɛgu so a yɛpem no akɔso a yɛnkɔmmra nsa yɛkɔ yɛnim abusua yɛkɔ nsɛm foforɔ mu na ne yɛtete akyerɛ sɛ sɛ wokɔ ma langbare no yɛ no ɛwɔ nkramantam mu a woyi nipa makomako du ade si wɔn mu a emu nsia kɔ ne nson so ɛse kyeyareɛ ɛna afei mu gyaborosoɔ ɛna sɛ adokoro wɔnom na nkwakora ne mmerɛwa nyinaa ka ho yɛ asɛm no akɔakɔ yɛ ahomekyesɛm paa na mpanyinfoɔ kyerɛ mu sɛ wei no koraa mpo no ɛyɛ apɔmuden nhwɛmu dwumadeɛ bi yɛ kɔɔ so wɔ abera Hill Cross Medical Hospital mpanyinfoɔ bɔ anan na wɔn mo yɛ sɛ wɔn ɔkɔ no makɔ yɛ nhwɛmu de ama mpanyinfoɔ ɛne mmabunu yɛ a wɔwɔ mpɔtam hɔ ɛno na ɛkɔ pie mu sɛ woyi nipa du ade si wɔn mu a emu nsia deɛ yadeɛ no adokoro wɔn mo paa yɛ mmabunu so ɛna dɔɔso no asɛm no nam so ama Dr. Henry ni ɔdae wɔde ato so mba kaseɛ ne mu yɛ wɔkyerɛ mu sɛ akɔkɔ yɛ ahomekyesɛm sɛ na mmabunu yɛ a yɛpia wɔn mo na sikyareɛ ɛne mo gyaboroso aba dokoro ma mo wɔtete nanan mo deɛ a na sɛ wɔso ɔman ne yɛsɔre paa deɛ ma yɛni ɛku yɛ pom deɛ ho anyɛ saa deɛ daakye ɔman Ghana yɛbɛkura hwehwee anam saa yɛ so ama ɔde afutuo atoɔ so deɛ ama mmabunu no sɛ yɛhwɛ de deɛ mu yie yɛnom mu na afei yɛhwɛ wo no sɛ brano biara no yɛbɛkɔ ayaresabea na adɔkotafoɔ wɔnom ahwehwɛ mu gya mu na ade baako a ɛhu sɛ ɛdi titiri wɔ yare mu a yɛhu no ɛyɛ diabetes ne hypertension ɛna yɛhwɛ nso a age ranges nso a wɔdi yareɛ ne piepie wɔ mu no ɛyɛ young people less than 40 years nti ɛno na abɔ yɛhu a yɛde te ha ewiawe na yɛne ɔmo bɔ nkɔmmɔ nso a yɛhu sɛ most of them no ɔmo nim no nso ɔmo ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo fa bibiduro kwan so ana ɔmo kwan so ɛna yare no ɛyɛ wɔ young people a yɛhu ɛma yɛyɛ mu hyeeɛ no about 12 no ɛna ɛha adwene yɛ ka sɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ tu anamo kɛsɛ because it means say to me expand here and for 1,000 it will tell you the numbers that will pick up among the young people yes and our office ni nso kɔbɔ banku 4 te sɛ obi a ɔkɔbɔ carpet adwuma saa aduane no why na den na ɛyɛ wɔ body mu yare na ɛde brain na pancreas nso a control sugars no a produce insulin no ketewa bi pɛ nyame so de ama yɛ sɛ mfa yɛn di mfa yɛ bɔ yɛ abrabɔ nyina na wohwɛ adwuma a yɛde ma no anopa ewia na enwumre ana ebi mu nso hu sɛ driver for no titiri mu enwumre na ɔmo di ɔmo aduane te enwumre aduane die ondi tea ondi salad enwumre no nso 10 o'clock 11 na afi na obo fufu obo benku ɛno no ade baako a yɛhu yɛ asan so ate yɛhu sɛ ɔmo nyɛ exercise bia ofili sɛ driving ne exercise dey bi semi sedentary life na ade baako a ɛhu sɛ edi na ɛno akyi no managing director Adema Radiance Oil ɔra Joseph Adai wɔno nso so ɛde nsɛm bi ɛto aso si den deɛ ehia paa uni apɔmuden a ɛmi sɛ wontumi nyɛ hwee ɛyɛ o botai ne ɔda esu ani sunya apɔmuden ne hɔ a ne nyinaa kɔka otimi ntumi nyɛ hwee nti gidi sɛ anamontu a yɛtui yɛ bɛhwɛ sɛ baifo bi sɛn bibia fim na obi bia nso sɛn bibia fim sɛ yapɔmuden deɛ ɛnsɛ sɛ yɛtwɛn kɔduru mmerɛ yare ansa na yakɔyɛ yapɔmuden hwehwɛ mu mmerɛ ne abrɛ nyinaa sɛ yɛma no yɛ adehia yɛbɛtu anamɔ akɔ na yakɔhwɛ sɛ yare biara ɛni hɔ wotu ho anamɔ ntɛm a sɛ ɛhaw bi wɔ ho mpa megye sɛ adɔktafo bɛtumi aboa na wasi Abusiani Atene Kay Deputy Managing Director the Radiance Oil or Joseph Adani and Kasa Yeno yet you would tell Yakoba Diakechino and a dozen. Sesia Ghana hade open internet papa smooth fast bemo waye dia we bia with speed dia Cloud Ghana internet and phone ne baby a wo share say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo any entertain ko na ni speed ne so de wonhu ne saso da say dwumem efie anabe bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santa memu hanko na wo dia woni how kra Cloud Ghana nko
Ghana ha or providing internet connectivity and twitching moon twitchency. A dem say smooth. The Audi ABR a content term so the mouth. Say Wi-Fi and now hotspot deployment, CCTV camera installation, IPVT installation, net surveillance, digital security locks, and a web hosting there. Cloud Ghana internet service in Kwana and Durhamo. And found baby Cloud Ghana a chautuma. So demo any speed nedia as soon as so as subim Ghana had that. Simple when you how beer. You provided 24-hour support. Demand Yamrantiano, Wofreya near Drew Hodada or how beer send your TBR. Your son know the amount. What to me cost the internet net did you media beer would be Ope a chakwaya top high opposite Love FM. Yenequama Rural Bank never dime bakum. Frame Mr. Internet was 0202-699-110 and now 0244-601933. Ube to me so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. 21st Clinic aye sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene ye fa ne sciatica. Na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye. Na no na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa. Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st Clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540-311-311 0540-311-311 na 21st Clinic wo mo ye sciatica expert. What dum ama afei na wo hwehwe do. Oh medofopa ntawantawa bi wo ne udofo ntemu ana. Oh odo Somimo. Odo, Somimo. Oh, Jai. Sonim Semidopa. Jumedi Bawa Kwemo, Yawada na Jubia. Every noon do Dikosi Dumieno. Ewo Sompa 93.1 FM. Kaise, Eye Odo, Somimo. Abusia yada wase na yama wakwa abaye ko yanimu wo ensem foforo mu Panimpa edema Dosan Educational Complex wo Dwaben santimantem ha na kasa no tere se awofo nom afutuo ya wade mamu nyina no yese ebra so se da bia ye twenkwada no yerede ma me ton kahuro na akura no ton kurukuri akura no ton kahuro no na kyese ne ma me so ton mako no ton je ne pepere hwentia ne atea no nyina emoa ade ba akopɛ ne betumi abo akoda no ne nyina no eye ahumasua wode saasem wo nyina atudwa ebra na wo frem panifo abrempo fra chiri ne ba bia eben ewo dwaben na wo pasku no ho entoma ne nsɛm a wode ma yeni futo kakram de bema awofo ni omane se awofo no bese pa se ombeka momba abata mo ibi sa kolari free school bakra na also timini ne din komo akwasi dia na busua de ne school to say de na koye you work akwale we ko school a obitimi ko en boni but one kana mbata ho a oba anya dia obitimi ahyehyerem na ne teacher BBC woni ne teacher ntem se one kana mbata ho no woni na nya yonko fa bi no abusebusa na akwale we anya dia obitimi aka akiro timesra awofo nse bre no free school ba busa no homework e de ma no hwehuru se waye ni na abema akola no ani age won awofo so kakra me kan shiro me se omo mba school ho ehia won ibi sa akola kra da sori a hwehuru se akola no wadware de obetimi akọ school no hwehuru se wasi kwan so ko school ana wakoduru ho se ne papa mu ma wo se wogya akola ne kwan e ma ne bedu school. We eye panimpa de ma Dosan Educational Complex wo dwabe wasante mantemu yewura ado dankwana yete ne nkan kwakwa mu Madam Rebecca entwi agye wono so yekirikire ne yewo skum ho na semni nani amenso no wakase nnuan ne yekirikire fo ne sei adwuma no ya fase ye beye enti se akwa ne be skum na no se so gya ne na agu no ana so dwun so bi no ho a
wɔsi yɛ fa nkwa ne sisi wɔn ho anso na wɔn akɔ fie ɛba saa ɛmɛ sukuu n'anim yɛ nya ana ɛba saa ɛmɛ nkwa no ho te mu wɔn ani gye ɔba na sɛ na ho ase kama na ani gye ɛna maame nso na wɔka hyɛ ne nua no mɛkyerɛkyerɛfoɔ no sɛ adwuma no yɛafa sɛ yɛbɛyɛ awia pram to be kase no ne ye kwya nim wo ensamfoforo ye kanfo de ma wo se cloud internet sabra na internet ho asem nyina no onye ne ye enfamade bia wo pese wo de internet ye bia no ye cloud internet na ye de ma wo top high high woni ye nuanom love fm na di ehwanim ade bia fa internet ho bia oboa wa ya ma 0244 601 933 0244 601 933 na waje wo so na 3A Herbal Center de aduru a etukoko sisi yade ne yam tim na se eye 3A Herbal Center nsa no adwuma efa ne Coco Master ene da so no se wunya bi a Coco ya ma wo kwan wasum saa ne ade nyina no ebefiri ho de akwa fifiri henefa na se wo de adura kan ya ntimi ante ne nyina no ebetu de afiri ho wonoma wo hawo ne amane bia ne yakire betuma tukwa ko ba bia ya wo pesa wo ko 3A Herbal Center wonsa no adwuma etu sisi yade Coco ene ayam tim ase efra no Coco Master 0546 107 107 yana wasane so sofola alignment ho na ya Bolivia Enterprise ho ya the 23 vitamins and minerals 19 amino acid ne keka ho ye kwani paduare mu a ahoodene nko a ebi mo so ya the Future Life Zero oat protein smart fiber ne nyina so ye ni paduare mu adwuma ma me wunyi ne nyafe akoda no so ne nyina nyafe a mesra yare bi ahinta bo ni paduare mu a ya Bolivia Enterprise sofola alignment ho no mu a na efrefre wo 0246 010 150 0246 010150 ya na wasane so na Abe Herbal Clinic e wota no so apatrapa new site ho Dr. Abe nie wose yan kan kire se hunhun fam ene hunam fam nyina no fa yare ne bra na yentu ase enfamade atie nie bema waye mmere e wompam nkwamwa no wo fam enkwe ene ha wotware yade menu aba won sabuo ne ma nkoye bema wakote enemu yare bi oba so saa akoma na tokuro bi abeda ho diabetes hypertension ne de keka ho nyina no yetu ase de ma sene nso ba yede no yachemu mienu ye wo honhom fam ane ye honam fam sika sa no de obi anum sampa de ho Ghana de ye na ye champion no ye betu ase kura after say run test no e de awie tano so apatrapa new site ba bia wo free ba bia wo se tano so apatrapa new site ho na meko Dr. Abe of Abe Herbal Clinic 0243 34 53 92 0243 34 53 92 na ajoso seno so se ye kan na ye ka kire wo se Dr. Baumies ya na baso de tie ne se nyame ya adoma wukoda bia awia no nan kosi anwumere no nsia ensem a efa mampane ba de kire ho ene ye ka de kire wo hwe bi ne wotie bi e wo TV no so nkranza fo befa na sunyane fo so afanti enya asam keto akra wukoda bia Dr. Baumies ya na wotie bi Tabita Clinic ene ye ko Tabita se nipa na wawie wo de momfa ne mbra was it prostate diabetes and liver programs singing and betu ase de amount Mr. infections ahodo infertility ne ade e betu ase ugu nso na wote ya waist pains ne sexual weakness nyina no Tabita sabra na yentu ase fama wo ye mema herbal treatment papa bi ye be ya massage papa bi sanso so na scan ahodo moja mo hwehwemu bia ya wo pesa wo ye no ye be ya na kama de ma ye won kran kuma setakura de sunwane na afenso so takwa Mr. na retie ni friends sia na ye nim kobo na ba bi e ben wo no ye nkira wo ne bra 0260 19 6219 what the near sciatica na and it sciatica say waba no buy no o kum nipa and na 21st can say o makwan e ma sciatica no so e mesi krom enkum nipa saa enti sebi tokwa den sorry a na mpata den so sorry enti sciatica sorry ye no 21st can so sorry who is who amagani amagasia yi and e be hu amaga hoho wo se bra wate ye do be call lab ye be hwe mogya mu ntire won kasem no nompem de ha wo no ye be ye hu adwuma de ama wo ebia mu nso ye be twa massage papa bi na wo hwe sciatica no ye yare a efiri wusisi achi honom no asa wabre na waso wusisi ne honom saa no wachi bremu no eba woto na fa wo seremu na ba wanantu na hwe asifam no sa yare ne ye fra wo sciatica no yade a onyawo a obekum sesi a ano o sekura chen ace edo bako sesi a enti ya na wahye no nso na wo hwe ahua kuma se hayaye wo ho ya ye be ye nuanom alpha radio sa so na obo ase cancer cortex won ko jansi ho enkran so domi market sunyane nkranza tachiman sciatica expert no eno ne 21st clinic 0540 311 311 na wonye mizonom jibinom mizonie pacho jibinom wate ye kama pa he say oba num bi be ma num bi akoda num abrante num ye kama pa
he say no oba akora no say wo kofie no wonya aduane ehunim efise wonya mizo anom dadanti ehu bia ne akire ena wonya 5G no bi nso a eya adwuma na adwumu no bo ya adwuma no nyina atwa jari kwa afasuo no ho asia bibia ba ya kama 21st clinic onom so kwa wobenya drinks papa wo fred Dr. Silas no na busuafo na da bia wo sebia ne ba bia wo hia bia no ye de bebro 0246270221 I was here to answer no so na inanke nim saja sabama nyina ru ne mpanye fie so a ade ba ko pe no rehwe eye ne mfempade wo chini mu a no akohia ne dompe no no oba na keka enti ase ye adwuma akohia busua na won ma wade na so ne wo benim de ba che bayra homa mu a amana mu akese na ma na aba no wo mso mu mpo enuoma sesa ha wo mo kire mu sa ene mema na aba no wo mu sisi mu na eden na so kapre wo mu ni bidwe ta kudi laza wo mu ni kapre wo si usu anu waku wa ya funura enti ne won masesa ne nyina na se won mo kɔ no tetelemu se sugar daddy no nkokora no a ene wo mu ne wo mo bo na wabra yensam troni erika na kɔ mfimfim mantamu ane Ghana de hye bi no di nkomo titiro ne ma no ene o ma ba kyerem se sugar daddy for no wo mu no se kyere yare ya na emoja broso wo je na kura wo ni nuo no wo no nom enti sika no obia mfama no enti wono ba no kɔ na agya kɔ soso ade no mu genegene ne kakra bi a ne aban ne de ama ne tew abrantie nso de ade mu ɔden dada wo si usu obeku wo ku wo bi kura be bodu asa ne mpna no kwa bratu be ebu sound of me ko timra si baby ye no enu na enye die ho asam enti gaba boa na yesusu enye die san yon boys na o ma ba no sisi ano omutimi mboa YouTube iti sawonam na wushi obi kra na so aware kra na opo hesa wonji ntum na ne ntina bra for sugar daddy ne hook me me for sugar daddies obisa na mra ta aba no won pa adwuma bon woni kede da wo ha stadium woni ne kwada so bedi wa butu ale danyo ale tian obedu di kwani bia wala labor sa 20 Ghana 50 Ghana me but oni mi say de ma obeka senti obeje ka no no da hye usem kwana masa no oboa ba sugar daddy wala ko man wan na wa botina so mo wala yaduma no ba pe wada oba so no wa ta se bi o wa san check wan say check 5 million 10 million no de amount abranche on ye etinu ti me pa abranche me papa nothing good comes from it. Sugar daddy enche ne ho asane wa sorry otia kama obehwe inti enuntina most of the ladies today prefer sugar daddies to young guys. Catch me fellow ladies at times sugar daddies na year but ebi owo yere and that is the negative aspect, negative side na woman. I wouldn't go in for it. Yeah, what for that one more obedi wo ko da all the day night obedi wa sorry no am 50 cedis as sugar daddy there wo friend na 200 cedis 150 no the amount ono ko ha no so obedi we do wa one spec it me dem sugar daddy sipa me shepa na me mo de we awo yi ho chechire ho ne ade no mo ho aba omo no da sisi a no mo ho aba enti mrantie no so de omo wa ho de ntino tina ya na ye pe sugar daddy ba mrantie so de onu de ti a onu no si wuso a obeche na wa bele kra na da so da ho na sugar daddy de si a na we wie na ska obenya no de amount ebi ntia mpe sugar daddy ka twan pe so de ti sugar daddy de mama osika na wo so de a business got omo ko bomo fe sugar daddy na sugar daddy for there omo e so omo hunti no omo be no wa ma business bi a wo pesa wo ye bia wetumi de aye I was yana just no sugar daddy no amrantie no kwa bi so te musisi mu na yadin be wi abeku no se so anu wawu wanya na nka wo je no me fa ncha usa so wi ekura se ntwa kapre e ga kwa me be se e no ma dwena sesa ye ma okam some why mo some ni ati yeso no ma da bi ye be jam kwan wo kam yeah say ina ya soro ye be jam kwan wo kam enya kwan wo fie no wani ati o ka no tu ya na de ma me frɛ wa on sorry say awi ya busu ya de mo be si ha ensa no dos pa akɔso ade ɔkɔba asa no so nya bi ato ne na so nti o de ya nchakora kama ne beto na fu so akora wo de onantere se nyame wo Sompa TV so na wo hwe yi wo jame a
ye wote yen kan so Sompa 93.1 FM enu achi Sompa 90.7 Sompa 98.9 ye nyina na ye kabo mu a abusua ye de ensam no bra so wi aprem to bre kase sabre de ye de mo besi ha na yemfa na ase ema asante ye bo Benedict Kuku akosu asomo Alebia Boga so mami premier ni na afa so mami ya Grace any MC abusua for nyina bra yima Kelvin systematic any school fees ni abusua for nyina na ye koi abusua Kubratu Alhassan wo ye police ni ewo Tanoso janse ho no mo a ewie wo se mo hweye pa yeda wase Kubratu Alhassan salamu alaikum enkoma na kwa bana kese na afi akosia eje wa kwade boaten sebe de eye bola Sompa nkomo ene to so